apia labi ampofo ne twetwe nkomo efa student loans trust fund mpanifo nsem a waka se wo mo aye wadwen se wontua saa abosia no behwe na wadi wondin abobo biaya hodo ebi na yenkonsem foforo emu a Dr. Edu anane yantwi opanyi woni Adom kase twetwe nkomo ne nyina ye wo mo aye adwuma ko ahomegye mu pensioners no na wo kire se sika no mpanifo ye se ne wode ko yesa ye mo bond no aha ye ho nsacha ye ne ho nsema hodo bi ba ne omo sra ban se wo srada ene won ko treasure bill ni mu aban sika twitwiri die bi da hono mu a omo bubusia no mfantua wo mo ka na wonya ne sesa ya wonye sanse sika no ehia wono pa Dr. Edu anane yantwi ya wono ene boabo Adom ano emma pensioner bondholders forum ene Adom kase twetwe nkomo wo bra wo mukoye ye kire ewo asoye ehwo mayisi kasemu animu ene wodi tu dwase sabai epeso wo kire wo mu se woni skadia ene wonim se treasury bills de sika ewo safoto wonim senti wo mbabosia wo mu fantua enkokoro ne merewayika esanse wo mo ene hie sika ewo so wetimi ede hwe apomuden eno achi waka de to aso se coupons makoma kodun kono ena awo a ewo senka aban etua efiri wagefo bosumi ni mu a wo mu enwunu hwe ne senti aban keka no nya sa na wotwe nyina no wo beye oye kire ewo asoye no enim imi a kire nse aban sesi a obo besia treasury bill editua treasury bill holders omo de sa asemu yanka won it is aban de ka 2 billion enne ebeso no no akwaje besia 2 billion no de atua omka oji free foforo ho no de atua onka ena me say so oji 2 billion awudi tua ekadada na ade na wonyi kakra enka ho na onfentua ayi pensioner for coupons ema ho wo ka na be kosoro be de kan kosoro na se nipa tiase wo manu ma eye ebi se nipa no wu a enya ka no entumi wo ka wonni no ena be ma nipa enya nkwa enti bo besia e treasury bill market na fetua coupons yi principal na wontua no kra de menti na se kire se principal no eye ka wo de se wontua ya e ka no da ho na adenti na wo mo besia baabi efentua principal no na wugina baabi a wugina ebi se wo de ka 10 million na akobo obi besia 1 million na ade tua 1 million for ka wo ka no ye still 10 million enti wo ha